I told them sɛ October mu, even adeɛ a NPP foɔ mmɔ mo mpaeɛ firi saa berɛ yi ara to third. Sɛ Third Nyame, December. Yes, third, sɛ Nyame mma wɔn nkurɔfoɔ no nkwa. Firi sɛ what I saw this night anaasɛ this morning ɛberɛ a merebɔ mpaeɛ no, ɛnhyɛ Nyame animuonyam. It's not about sɛ wɔn lose o, but asɛ na ɔmanhene, wɔn nyinaa abɔ nyinyi a, o, fa, mewɔ campaign ase, firi campaign ase bra na biribi asi. Na sɛ obi awu. Yes. Abusua Prophet Kusi Appiah de nkɔmhyɛ foforɔ aba abɔnten a this time around ne nkɔmhyɛ no ɛmu yɛ hu yie paa ama NPP foɔ bebree no ara ne Ghanafoɔ no ara na wɔn yam ahye wɔn ɛkyerɛ sɛ wei no ɛyɛ fear and panic na wɔde ba anaasɛ ɛyɛ normal prophecy na papa yi ɛreka ho asɛm. Ansa na yɛbɛkɔ so no mekae wo sɛ aha ɛyɛ too much GH subscribe ma page wei sɛ wonyɛɛ yɛ a yɛ afa dɔma no ka ho saa no upload bi aba a wo nsa bɛtumi aka. Afei Doctor Abednego contact na ɛgu screen no ase no wobɛtumi akɔntate no for all your spiritual problems. Abusua sɛ yɛbɛkae Prophet Kwesi Appiah a ɛɛ dodoɔ no ara nim no sɛ ɔno ne nkɔmhyɛ ɛka yie paa ɔwɔ Kumasi a nkɔmhyɛ biara ɛntɔɔ fam da ne titiriw ɛne abatoɔ ho nkɔmhyɛ nti ebi ataage no sɛ ɔyɛ Bawumia Prophet na ɔba bɛhyɛɛ nkɔm kyerɛɛ sɛ aber yi a yɛkɔ akɔto yi Dɔkta Mahamadou Bawumia na ebedi mu nkunim ne percentage a obenya nyinaa papa yi de bɛtoo abɔnten. Ɔno na ɛsan bɛkaa sɛ abatoɔ no a yɛkɔ akɔto no ɛnto asa 7 December no nnuru no na candidates no anaasɛ wɔn a yɛasi akan sɛ yɛnto wɔn so aba no baako afiri mu ampa. Yɛn maame Akua Donkor nso afiri mu. Ɛno nti no wokeka ne nkɔmhyɛ no bebree de si ani a, ebinom kyerɛ sɛ ne nkɔmhyɛ no ano yɛ hye yie paa nti sɛ ɔhyɛ wo nkɔm a ɛyɛ a mɛmfa nni agorɔ. This time around nkɔmhyɛ a wɔde aba no ɛrekyerɛ sɛ NPP foɔ anhwɛ no yie na wɔn amma asɔfoɔ bi ammɛn no ammɔ mpaeɛ amfa amma Bawumia amma mpa eh, asɔfoɔ no anni akɔnkyene anwe akɔnkyene anka ho a, anhwɛ yie a last minute campaign yi a wɔn yɛ yi wɔn bɛgyae campaign no aba aba abɛyɛ ayie ɛfiri sɛ deɛ wɔhu no sunsum mu no ɛnyɛ koraa a wɔrekyerɛ sɛ ayi kɛseɛ bi na ɛreba abɛto NPP foɔ a ɛno nti ɛwɔ sɛ wɔma wɔn ho so na wɔma wɔn ani bere wɔ mpaebɔ mu. Ɛno na ebinom kyerɛ sɛ wei no ɛyɛ fear and panic anaasɛ ɛyɛ normal prophecy. Abusua ka me ho na yɛnkɔ nkɔhwɛ prophecy no mmra. The election yɛato awie o. Ɔmanhene, me deɛ menka sɛ me nko na Nyame nsa wɔ me so a na maben but eh, sɛbi Yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no precedent. Aba yi ɛrebɛsi yi, nneɛma bebree wɔ hɔnom a maka sɛ ɛrebɛsisi a ɛresisi a ɛyɛ sɛ nkurɔfoɔ hu sɛ ɛnam kwan so a ɛreba. Wokaa sɛ nnipa 13 no baako Baako ɛbɛfiri mu. ɛbɛfiri mu ama aka 12 Yes. asi. Asi. Yɛwura Maame Akua Donkor kɔ. Yes. And I told them sɛ even I told them sɛ October mu even adeɛ a NPP foɔ mmɔ mo mpaeɛ firi saa berɛ yi ara to third. Sɛ Third Nyame December. Yes, third, sɛ Nyame mma wɔn nkurɔfoɔ no nkwa. Firi sɛ what I saw this night anaasɛ this morning ɛberɛ a merebɔ mpaeɛ no, ɛnhyɛ Nyame animuonyam. It's not about sɛ wɔn lose o, but asɛ na ɔmanhene, wɔn nyinaa abɔ nyinyi a, o, fa, mewɔ campaign ase, firi campaign ase bra na biribi asi. Na sɛ obi awu. Yes because they are doing everything spiritually against sɛ biribi saa nsi nti wɔn mpanimfoɔ no ɛyɛ sɛ wɔn bɔ mpaeɛ paa ma wɔn naafo wɔn nkwa ho the election ne deɛ menim deɛ ebetumi adane election no but ɛno nkyerɛ sɛ yɛn a sɛbio yɛbɔ mpaeɛ ma Dr. Bawumia no yɛyɛ complacent fi sɛ yɛnni hwee a yɛlusi now Because sɛ sɛbio every minute every seconds biribi tumi sesa wɔ sunsum fam. Job ɛrekɔ adwuma no na ne yere ne ne mma nwui. Ne ne na ne ɛɛ ne mma ne n'adwuma ɛne ne biribiara nsɛe. But ɔwɔ hɔ ara na yɛfrɛɛ no wɔ phone so. Enti Nyame ka asɛm kyerɛ wo a ɛyɛ sɛ wobɔ ho ban. Enti deɛ ɛyɛ sɛ yɛyɛ ara now ne sɛ meda Nyame ase sɛ Bawumia team no both nkramofoɔ, akristofoɔ, agyidi, gyidi asɔfoɔ, hwan o, yɛn nyinaa yɛ one and ɛhɔ na ama biribi, wohu sɛ wo wura bi mu camp a, wei se me koraa na mehyɛɛ nkɔm maa Ɔmampanin Mahama first, ɛhɔ no nso adane ntɔkwa but woba yɛn side yi a, Ɔmanhene, obi a ɔbɛwura Kumasi biara gye sɛ ɔnni ani, wobɛhu sɛ akoraa bɔne bi wɔ Kumasi ha because sɛ me menka sɛ sei o but that day Fi sɛ ɔmo try sɛ ɔmo bɛ snatche ballot boxes nti tafo eh, kwabere eh, kwadaso Manhyia North, both Manhyia North, Manhyia South. And mɛtumi atwerɛ baabi a etuo bɛdi nkan ato wɔ hɔ nyinaa akyerɛ wo a, mentwerɛ wɔ, maka akyerɛ wɔ F, off air. Ɛ waka akyerɛ me wɔ ha Yes, sɛ etuo bɛto wɔ etuo Ashanti bɛto region. Ashanti region one Yes, sɛdeɛ ɛbɛyɛ constituency. a wɔn mma nnipa mpie nkɔ sɛbisɛbi, ɛbɛbɔ nkurɔfoɔ hu anɔpa naa na wɔn ntumi mpie sɛ yɛkɔto aba. Nneɛma bebree na ɛwɔ w'ani so a woyɛ. Election wei, what are the figures for first, second? Yes, 50.9, which is equivalent to 51%. 50.9 Yes. for Bawumia. Yes. You see, ɔmanhene, wo deɛ sɛ amanfoɔ ani da so sɛ Ashanti region ne adeɛ. Me adeɛ a maka no wɔ kokoa mu no, sɛbi Owura Asafo Maafo ne mpanimfoɔ bebree nim. Deɛ ɛbɛsi North ne Volta no, it will shock them. Volta region? Yes. Ti Volta region, the last time NPP nya 14%. Nti menka figure. Ɛnde ɔma ɔma. Ɛnde ɛkyɛ sɛ wonka ho. Meya na ɔmɛtumi atwerɛtwerɛ ama wo. Even Ashanti region deɛ no mɛtwerɛ ama wo. Ashanti region deɛ no nie. Ɔhu na ɔhu. Asante Wo region deɛ deɛ ma wa. me pipa na mentwerɛ ma wo. Ɛ mo ma me pipa. Afei me ne me nwie na me ne John Amponsah wɔ ha. John. John asere saa. Ɔman. Afafrantɔfoɔ wɔ ha. The turning point of what? The, Oh, mo ma me pɛ nɛ. The turning point of US election no yɛ ɛberɛ a Joe Biden kɔkaa sɛ obi yɛ bankard asɛ ban. Ah, Yes. okodi di atɛm no. Yes. Ebi astate resi but amanfoɔ fa no tra. Baabi a election no aduru no, sɛ woannya abenfoɔ amma wɔn amma wɔn mpaeɛ. Nti Ɔmanpanyin Kufuor atɛnnie no, ɛno nso so yɛ honhom mu adeɛ? Ɔman no, election nsɛm bebree bɛsi. Wo deɛ twerɛ na ɛhia me. Ashanti region, ɔma me figures no. Voter. Ei! Voter. The three, the five northern regions na NPP bɛ wini one. NPP will win the three Bono regions. Obi a ɔpɛ biara mmra. NPP bɛ win Yes. northern Wode ɛsɛ region wɔ ha. one pɛ. Yes, north east. North east. Bɛ baabi a NDC bɛ wini biara no figure no ɛne votes no yɛ very slim. Ɛwɔ Ketewa bi. ɛwɔ northern Ketewa region. ketewa bi. NPP will lose Greater Accra with bɛɛ 60 something to 70 thousand votes. Voter region figure na watwerɛ no. Obi benya wei difference what with what one point what. Difference of 1.2 million. Votes ɛwɔ kɔ ɛyi region bi. Hey. Wo deɛ sɛ mo record nto ɔma me wae. Sɛ yɛwɔ ha. Ɛyɛ na ɛyɛ 7 against 9 regions but spiritual NPP anya one region bi aka ho ama no akɔyɛ 8 8. Sɛ yɛbɛbobɔ. Nti wo se aba no ɛbɛwie no ɛbɛyɛ 8 8. Ɛyɛ 8 8 against 8 regions. Three re not three Bono oh, regions ni nyinaa NPP bɛfa. Sɛ yɛwɔ ha. Bono Ahafo Bono East. Sɛ yɛwɔ ha. Ashanti Eastern. Sɛ yɛwɔ ha. Central region. Yes. Wo se NPP Western afa. region. Western NPP afa. Ti one region no yɛ deɛ he? North East. North East. Na yɛ sɛ 8. Yes. Sɛ yɛwɔ ha. Asɛm a waka mu odu o. Ɔman yɛ sɛ yɛwɔ ha. That time a mɛka sɛ ɔbɛwini 14, 13 regions ɛda baabi a ɔwini 14. Ɔman yɛ me ansa me mɛka asɛm na mahyɛ kokoa mu ayɛ ho adwuma o. Abɔ ho mpaeɛ. Ɛnyɛ sɛ Voter that region time ayi a na watwerɛ no me me I I have never doubted you. Ah, Mɛka ɔbɛkɔ sɛ me doubt wo Me because me di me nkan ne wo bɛka sɛ kɔtena eh, Israel 10 days. me me di nkan bɛka sɛ Ɔduru vote a na obiara bɛhu sɛ wadi adeɛ na crowd a ɔbɛnya wɔ hɔ no nti ɛda baabiara o. Because this vote Ɔman it will obiara shock nyɛ. them. And sir don't joke with a Muslim. Wo ne Muslim repra adeɛ a, adeɛ bi a ɛsɛ sɛ woyɛ biara wobɔ mpaeɛ a bɔtra. It's not about blasphemy anaasɛ kɛkɛ o. They believe in everything. Deɛ ɔbɛka And sɛ this ɔmo. man believe in everything. Obi ɔgye adiifoɔ di, ɔgye asɔfoɔ di, ɔgye nkramofoɔ di. Maame fa ɔsi a. Ɔhun ti ɔmo ayɛ bi ɔmo ka. Mɛmɔ asa aba before a yɛde biribi abɛkɔ That time awieɛ. a ɛɛ John tra ase ma me na yɛ Wontumi kɔ ne regional chairman no. Sɛ no. Ah, no obi ase kɔ. Ampa mehwɛ mu na me sɛ chairman yɛto aba ne Friday. You can call him. Awurade. Enti abusua Prophet Kusi Appiah ne nkɔmhyɛ no na wasane mu de agu hɔ de ama NPP foɔ no. Yɛn nyinaa wɔ ha, anobaa no bi ne ne su ɔsɛ sɛ yɛhwɛ baabi a ɛbɛkɔ akɔ akɔsi. Gya wo comment wɔ video yi ase fa ma me. Afei mekae wo sɛ aha yɛ Too Much GH. Wo a wa subscribe ama page wei medase Nyame nhyira wo. Wonyɛɛ yɛ nso a mesrɛ wo subscribe ma page wei na mia bell no so saa no upload bi aba a wo ne first person a wo nsa bɛtumi aka. All the social media handles wokɔ hɔ a Ɛyɛ too much GH. Ɛyɛ a kae sɛ ɛhɔ nso wobɛ like na wa share de ama me. Makra wo.